on a corner. Marking with them. Marking with them on a corner. Marking with them, no more warning shooting. Marking with them, no Mujina Hono. Mujina Hono, no more warning shooting. Boy, that's one thing in your 2 to 12 course. No 2 course, no more warning shooting. Honorable, part of any asanko for any asem. Mofra honorable, Ebekoku honorable, Obi Abonini no. Yes, Ramo, ya mama na o makogu wura mu no. Yes, mo ko fe mama mle. Ya mo fa mama mle. I was for me my na ho akwaba ade baba Grace TV GH so me say twedi ampontom obi a ho ye busuya so be pie video so bredi kan mesra na wa subscribe to the channel na wa share mo bi nso anya bi ahwe me say obeye tinya me share na onya so akoma so ade ma bi e gina sesi ayi manso empatem ha kuro ya ye friend say aboabo teteka so bontefufu na fe empatom ni nkuro to awodo ya aka isase empatem ha ni na say ntie say assembly member ya owo empatem ha sabi susu se minds wa ha okoho ma bibinti Alex asrafo bi abuntu amwa nyame dia na sabre obodu empatem ha nantie mabawa empanyufo okromo ni abre pa ye ne ose wo kansem e de akira mansan na yete asem a ye ntena se na ye nka se de yete no antie bo anan akokro mu na yakobusa de si ye pote no kre se assemblyman bi yabonitu na yabonitu ahwamu na bonitu edi de si ye bonitu e de ensem na omuka e de akira oman mu mpanyufo se de be ye beboa amasumdua aba na oye na asie ebi NCB mti mesere ni die mabusu aka me ho na emu anan enwura kro no edu kro no wa yebeto yebo ase na afa ye ne woni a ewo kro no adehye ye kro no woni ehunu de asie ahwetwe nkomo na wa chechire mu ache enye no nko a afa assembly member kwa hwe ne kran kan se na osi atie na wa dance aka ne sei na afa ni yem kwa lasting solutions anamo a empanifo betimi atu ye beboa ma oye nei ebi NCB mti hanyina manso empatemu na manso no menka ne se mensin no na se abato one person na mom oba bedu ase ya maka so ha aboabo teteka so bontefufu sana na won ye wa me atese empatemu ti corona na wachire ya yetwa ehon patem nyina enso ede kyerem no ewo manso FM ewo asante mem ye besere busuya kan ho na ye meho ne ento ebo ase ne ne wo mtwe nkomo ne ntie de kroma no eka e de afasa asem we eho Pacho efreme osai Anthony aboabo titikaso isanse dominance committee chairman ti ha ye gina ne he pa aha mujina yesi aboabo titikaso na mujina yesi Pacho na busuye gina wontie abusuye gina me nchen ohwe de ogina me sadi faso ya won na ye me vice chairman ene edom a omoka ye ho a asema atoye no omudi achi a omoboa ekwan be faso a assemblyman no ebeye ne ntotoye omo sa edom no ene gina me sisi na debe adwuma pa na modi nkroma oh so far adwuma e di nkroma de aye ye na nam ebeto ye no omo forest a aban de mo do adididie enkakanga krai na nam empanifo no emerewa no maya no aye forest no kakanga kra ana sisianso so far garamse ade ewo se aban no abra but omo kire se nsuo na akese no ya ha de sabi na namada roma
ebi ne jinaja ye de chamfa bi na mu ketenkete ja edidi ngakra ewo aha enye ade bi a ye sensuo bi anabi ti saa enti asojafo no kra no omuduru aha omma ha ma ye bibia wa ha omuduru bia no mo twem no mo ko because mo se djuma ye di ni ha no enye djuma di a ya ese bibia ewa ha na nnu a ya antiku ani kuya ani ye no ha sa adjuma na ye no ha ye krowe basaye besaye bi anim sabi ani ade de ye ni eden se obi ye jimi ntra man ko fo ntwi fa so basa krowe ani eden e wo ha ye ni eden pa ana se de menu ane ka no ye na namo agya nsase nyame adom ye kwa etimi na bibi to aduane eno na de ahwe ma school ade asisi adan ade atoto cars ane bibia ade bibia de boa kuro no enti sa adwuma na e wa no de no kwasem ni e kasem waya na e twatoro sinati yemra asam no asi na kasa so ede na asi ede kasa na asi sesia dia asi a amombo bra no ye be kasa oye ye legend eye assemblyman sa ne fourth part we kura na obaye no ono wanye poster the second part wanye poster the third part wanye poster the first part baby di onabo no ye poster wako 4 times first one no ye poster second one wanye poster third wanye poster fourth wanye poster yan ye poster the man say omwa e say papa no djuma wodie e de boa say e beti obi atum e police station papa no enyina ni amasa dipa no abusuan ko na so se asemasie anajo no miensa se bi na de enipa enam ne de ne kwa ko se mo kire awale sam ede ensem bia bia papa yi afra agina eka na wakanso a ebaka ama somdue etimi ba enti onabo de se de asie no menka se me ye komati chairman ana me begina abeka papa no ho asembone papa na djuma o kire me no wan kire bi nwie ana wode koro no enti enne no me se na djuma no because metima ye kakra bi dia wo ye no metimi nye me ne me komati fo no ye ntimi nye agese nyankopon na ana beyi ye soso boafo ama ye se obra ma hwekuro no papa na wo free ensa no ana kwasem ni ye hwe eba ne sei edi akse na si pot check dia ba ne sei okay asanko fo no akofa sojafo aba omo yadem ho okay ye na o mako share meeting nansan be 1 month ni me onabo ene area onabo members nyina ye ko share ye na nam nyina ka ho ene ye kire omo sei sabi akon bi ni ha ana makofa sojafo aba ha adwuma mu ye mo de a police for wa ha mbo adwuma no ban ye na omo nti bone sabi ba bia mo nya makse mo ba ya adwuma na de nana mo ne onabo members nyina asrem se ba bia mo nya makse mo ko no madaroma adwuma na anya nyina na mbotimi afa ye enti ho no sa no de mo ma me no so nkɔhye ho no mu ni di kakra na fa somdwe so nyedai emra esanse slot no se ebaten a yakwa anya ni nyina na motimi adai afa ye motimi mfa wakese no enyina emam yakisia mo nyina maje de atum etino ya ka bi se ana mo se aban no na de sojafo abase omra emebo adwuma na oban ana ye say okay omabadia kaneno ebisi kaneno ebisi de si ye no omuba na omubu ayifo temamufo no mukọ wa ebu wa omude banchiaba soldiers for no eba ha first no omutimi de banchiaba no mubu nkofo ni abiade dise na ensam ha dwen na mayo mafiri ha ama police for aba ha ama ene mu de police for aba ma sumdua aba adenti ena masako for ma babiem ana mo se aban no ana ka kire mo se modaroma omo babo madwuma na oban
deɛ ɛwɔ hɔ na ɛni kɔ asɛ nkura no ɛkorɔ no mɔmɔ yasonte na nso yɛ ne yɛ temamufoɔ no ɛnkasa na temamufoɔ no ɛyɛ dɛ ɛsɛ aha deɛ ɛma obi ayɛ dɛ ɛnkɔ hɔ aha yɛ no go area aha deɛ ɔmo nkɔ na ɔmo yɛ dɛ ɔmo nyɛ na agya asɛm a baabi ɔmo bɔ no tuo no ayɛ next town ɛna ɔmo bɔ papa no tuo ɛsɛ ɛkwan fa so ɔmo bɔ no tuo no a yɛyɛ teɛ no ɛne sɛ ɛtɔkwa no asi wɔn ɔmo ne mpatomfoɔ anya beef minesfoɔ no sogyafoɔ no makɔfoɔ ɔmo aba no ɔmo akum mpatoɔmuni ɛnura no ɛna honorable members no ayɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo kɔ ne ɔmo ɛtemamufoɔ no akɔ kasa honorable members wɔ area ha no eti ɔmo kɔ duru hɔ no ɛyɛ honorable Samson Dankwa a ɔyɛ abɔ assembly man a ɔwɔ kurom ha ɛna honorable Tetrem Ebenezer Opoku eti omo no koye no a omo ko se omo be solve case na ma asomdua na aba no ena afede etuo na start say ekoso eti no ya hukukumi jame honorable member a wo krom ya okodo no honorable anya 15 minutes ana ye hu ya ne say yese ya bo honorable tuo ampani ampa na abobo ya eba ejatuato ebaya ya assembly man oye legend o ko bia o ko de private car ko ye eba odabobo ye yensom ya bo ne tuo ya de ne ko ayaresabia osanse ayaresabia ye ko duru ho no bibia a kire se honorable Nyakopon agene kra efrensa when the film say omo mrana omo nsiesie asem sesia so far omo frɛ sɛ omo no musia no de me kase me hu na me boa esan sɛ that time na me ni around eti me kase me hu sɛ nipa asomasi ana obenten na frɛ ne sɛ omla na me boa agye sɛ ɔma na ɔmo saa time area no ɛna honorable Ebenezer Opoku a ɔyɛ Tetrem assembly member wɔno nso ɛde betima kyerɛ deɛ make sɛ ebi a ɔno ne fɛrɛ sɛ bi a ɔmmra na ɔmo nkɔ ba me adeɛ anan me ne committee deɛ na yɛ nim saa ɛbrɛ no yɛ nim deɛ ɔfrɛ no the assembly members wɔn patam ha nyinaa na ɛkɔ hɔ ɔmo kɔɛ na saa brɛ no mines soldiers ɛwɔ hɔ no ne kuro hɔ mpatomfoɔ no ham so nyɛ saa ham so ɛna ɔmo yɛ sɛ eti ɔnabɔ no deɛ ma ɔnabɔ no me no me hu sɛ ɔkɔ piem no ɛna kɔsɛm no sɛ ɔnabɔ no wakɔ mfie sɛ mekas wakɔ mfie 9 ɛna ɔwɔ mu yi mfie na ɔkɔ no sɛ yɛkɔ na ɛkɔhyia a ɔnabɔ member the whole area ha assembly man wei any assembly man ya opejaro asamba pese opeja asamba bibia timi yeboko ana sadia wasi aboa oman wei ani kro wei ani area ha no sadia wasi aboa no e wo se galamsey de aban ni se emi enya galamsey but sabi ya ha se no ensu akese bia ni ha etino chamfa kinkiti bi ene ya dididie ya follows ya dawo no ye nanamo emperifo no awo na do follows no aye kura de prayer ama ya di ere edididie eti onabo de se de ofre no man ko no de agese onabo Ebenezer Opoku o Tetrem ana ebetim akirem ya de yenim dia aba ya tie de se em se omo ya adwuma o mines for road no so baabi saa na information ba ye mines for no road no but fa so ade omo road no ekọ no ekwan no fa so de omo road no ekọ no em se adwuma bi ekọ so ekwan no ente no mo ya adwuma na ti na omo se omo nyi omo ye dai emfiri ho eti omo nyi omo firi ho ye no makokasa na nse ya aboa ayi epatom ayi man ba ko ne efre no Mr me referee di kakra okoye adwuma ama ekoha akwan ne kakra ama na ko sikon o ya brempa o Tetrem
na na tuku ahemfo ane commander ane ginam ane asankofo ginam ema bibia ya boko Mr Gideon ema asomdua de eba ya etisia no o man ne se o mu free kwan no a o mu nyina o man de o mo free kwan no ho a se man se fo kwan no ende me no ka sei so ko hwa a kwan ne dam turodo a bibia ya jam se ni bia ni kwan no se de kane no no mo wo na ede oye ne bia de eba no na what the catch sense mo say assembly no me say we wi ahi na na koye ya nipa dom bebre wo ho usu se etuo yo mto no mo ko assembly member na tuo nya na eku ni nyesa onu kwa na tuo nya na eku dwe mo se ma dwe se na ye target bi na say ya plan se be ye dia se dia honorable se dia osi buaye no aji koye si wo amasebi na mbrante etino se aya plan work bi no ma plane ese omuyi na firi wode a ene yenim because e ba sa no honorable Ebenezer Opoku ene honorable Samson Dankwade ne gina ho by information ba ye no de ehu ye bete ne se ye se honorable Samson Dankwade etu aye dey aka no etino yenim se obi na asa da plan se obeku na to atwe no say so ye one shoot no mo ma no ena e kan no ena eku na to atwe de a eno de yenim etuo no abo ne mfim sei ema ne hunu mu nyina ne moja no amde abobo ya no ba no ne hunu mu nyina moja no etu a na edai na eba chaman me pacho ona bo ye ba so kakra but ona wo se wo fa no de ne koye wetima tebe bi etu bo na sei na sifa bo no nokure mi ne kasa Efremi Asabre Peter me na me vice committee chairman wo abo electoral area me re ahoye pa se mi sukra ansana makasa ni nyina ne se onabo sanse dankwa de tieni ya se bemensu na ebra ye bo pitri na ye koye na ye de onabo koye na ye de ne koduru hospital ho na ye wo ho na ye wuro no ho no na ye hu bia etuo ni ball no ese etuo no ebo onabo achi na se ye hwe bia na onabo gina eni bia o commande e ka kira nkofo na ese tuo no eto free onabo na chi ene baaye onabo achi so na hwe hen na hwe sojafo endi etuo no ebo onabo emfi mo e wona chi a eho na ye de ye hu ye endi me na ye ni egina ho a doctor na confirm say why dey uko ho bia na site wa assembly uko ye ne ho hospital ho medical ka say say hospital ho no ebra omo na ho bia na debi ye ne ye ne ko hospital ho na hospital before doctor be confirm ye ne egina ho ye ne ye wo ho because ne ye committee for engineer ho enti ye de ne ye hospital wa doctor no so obeka se wa wu onwu ye ne o kase ye nim endi se bibi wo ho a ye ne wuro no ho ye dey ehu ye endi se obi gina ho kra ne se etuo ne to ya oni ba ko ohu ba bi e boy ye de ye wuro no ho no ye hu ba bi etuo ne ye dey e boy ankasa ne se e boy na chi na chi na hwe soja fo no endi se de me kan nyina ne se be se me ka kire aban ne se ye hwe asanko dwuma wo mu ne edi na se ya tonto krom dwuma wo mu di no ho enche ena nansan ne empato omu ku obi ena asa okwa akoso obo na weyesi enra na case ni sie na sojafo eba hasabe tutuo endi me pese me kire se ye no justice for honorable Samson Dankwa no ye yenka Ghana ho ana ye ni boni bia masutu ye honorable na masanzuri soldiers say be so eni be say government ne ka say obi a ye ni ayenye bone na yanku aban nipa na mo amaku ye nipa na musadi soldiers say be so na ye mema nyina bo hwete ye koda nwulam endi aban no on kan che say ye yenka o man no a o ma afronte endi na ye man fo wa ha ye ni abere pa etuo ne de se de ye wuro no ho no se ne eka ebianka ebeye etuo no ye wuro etuo na mfie
etuo ne bɔ no hɔ kakra bi na ti doctor kyerɛ mu sɛ etuo no aka ne yam akam a MP ombe ya de ebe yi bɔ no nti na sɛ ɛyɛ etuo no na yɛ Sabi ewiase a yo no se ukotuo apanifo se sebloni anasa hawo ba ofie na wanya oka ojawade hawo ba ofie na wanya oka ojawade asanko fomu ba yen yana mo ntebo ni bia o yana mo te kama meetings bia yana mo na eye ye de sura to ba mo de form mo ba se mo fa nipa anajo be 8 o'clock ana ko be ba se mo fa nipa so mesimla ya adwuma we ya nya bia na asiagu ese ahano ese ababo de omo fo nya hwe asanko fo ni fo nya hwe se obenya ko se me ya cha ma menya ko se ene ye hia obi bia Robotek ana blog no na abobi ya 7 o'clock o ko feri para we na e de akọ ade be kire se asiagu se de omo fa nya hwe na sabi ene tie so mu tugu ngakran ene tie mu tu amu tugu na mu fa nya hwe na ya se sa ade ayi bibi ngakran de mu tugu no eno so a ye kwa mu de apolice fo ade ngam mu de soldier fo ade ngam mu de we ade ngam e tie de ka kira ban se ye serero abano omo so na asanko fo no ye dia omo ba ye no asase ne dia anya omo dia ye na nanom na dia asase ma wo mo ana aban an asase no omo ehu tumi eti no sesia no ye sra aban ne se omo nya moa na asoja fo na omo ba na ana mikro ma fo omo na yo ebida kuro bi fele bere ebida ha falasi ha ana pupu eho ana manfo adwane kwakoda adienti ana ese ba sa sabi ya semle man a o ye legend ya yina frimo ya hwe sa kwakoda wuram ama emoa e kwakeka yan eti se aban no epese engu ana man se no pese engu ya na mazifo ni problem ya de ban ne se e ban na ho mete ban ama emema no ayya nema ejiesero mama na ni brede bae no efiri enu ana ye no mama mama ni nyina obi aba fom me kasa no omotie calm down ejie be sere mindse no so omo pese omo nya asomdwe na omo ye omo dwuma ye de enu ni asam na emom ba bi omo nya ma so omo ko ho no ya mela nchere ko ho de a omo hwe no man kopam obi ama ye ente sa de a so omo ye ama asam ba de a ene no kwasem ni ane empatu omo no mokum nipa ane esase it's because assemblyman we say any abu assemblyman on e two yeah e two e dominance electoral area because you say any abu aka ho eti ye nyina ka ho bom dia any amanfo no ye ba beda ho no makuye nyina preko no omo de omafo mu sika no omo kombe tini ati se omuka asini bia de ashe ba nya abuabu mema ye de ani bra ne ye assemblyman na wo no se mo betu na to abama ya ye nyina na ekwo school ye nyina ko na ekwo school a ukọ market ya obi tontos obi tonya adoa se mimi ko school a ebia aba ne family odwuma na wo ye no mitifie mekobokoro no a na de me ba uje elime nyame ya adom wani abulo amaye skakoko Ghana mentesi o ye say ye two gold ye two diamond boxer ni ade I didn't say ye two gold wa obi premier of forest obi hinsuo ewo fish apum say ye de two gold wa mo beti ye tese no ye nyina ye tumi nya abadwuma a ye tifie no upose enye dai adwuma ye ne tete ane na no maye ane enso abeto ye ni adwuma bia ye eno na de hwe nua mu school omu school no mutimi ko ni na no adwuma sua anya no anka klore ye ne adwuma bia aban bia bi adwuma bia wa hama ye
nti esremo a enu nti na me ya ni abre asamre ma na wo ni di esremo de pamuchao mumboa ya mumanto aban ma ya pa esremo me ba cha me de mafia minu ya ba ma wodidi mam bidie wa se wa kwa camp wa kwa wankra me afa de me te se yes yakunu ya ba ma no why yes wanabo na minti min kasabiem minti bakaza o masama de mini kunu minu aba me ya na hweme minu aba me minu opia o masama de migwe we ba nya kunu minu aba me na na da ni kunu na hweme oni em bibia no masama de sei ti difiti na de ne na nsa na de nyame kwa kam ko tonsium kura wu ni pa na ajje mebo kam ko tonsium wu mate sama pa na mse midim ni ka duru animo enti se abana nya bibi amfa me dia ya na manze fo ne dia eni ejabe tom acha de meka masama meka no where FM Daniel FM D Black yeah assembly mai wo boy patamu ha no enya aboabo ha nko wo yade akasa wo champi ministers go bebe ko wo yade che wo mu wo yade akasa hwese ya ne na tira hai matofo maba se bibi kura na eba kura na wotumi gina no wa so wo problem no se de matofo no bebe penifo mu ya problem a omo de ba no ho na wa ba no wa be solve sa omo nim no omo nim no wa ba penifo matofo no wa bo mo ba wa bo wo mu obo ye yinadi eso ejana so no akwasere no wa hwe na se de ade asumdwe ere ebeba na mianu nukure ni omo ha yen omo ha ha papa abo tetika so ya no omo ha yen obi a yenim ho hwe abofo no nkontokwa na mo be frɛ no dada no afrɛ no wo si fom anopa na no anopa menina ha ya na migina na mbe yemu ba mo ni wa menina na gina wo na mekasa wona bo meno wo nkomo o se ya dai me kwaba sesie me ba wai en misi yo mi ko wura dem se me ko da akra me ti ya yesi mi nua na wu esi wo wu adan ya ye pie ba ya opanyi anya asam keto a nya mmie no kuro ni yesra ba ne se o tuni na sifom asodafo na o mo ye patapa na o mo do mu na mu no ade o se ya ade awie o sa de tuo besie so ayedai ye nkwa hene o mo asodafo na ya babako ntokwa no eto ntwa yesre ahanom no wo munyai o ma hweye no mo toko so adafun beba na die nyame nukuro ni yesre wo mo adafun beba na matofo no o mo megi so se ye bededa no ewo wo mo yade mu ho ebi o mo ko ne to ya no ehon wo wuye ebi abon wuye no ehon ye ko canopy ye be ye yi no ho no mo boya me abonsa na ye sie nua no because sa aka no etimi mfa sa funu no o mo moa ne nyina ye be canopy kese eni asodafo no mu nnimu a onko mu tongu ye ka se de tuo ba ye ntimi no mo nkontokwa e be tumi wo no ya fa mra nko ho eti mesre medamase mesre se asema e friend Mike mo na friend kiba na mo na friend me ba me de me kanya ne se mazefo no ene no mo asem ye ne aban eni asem mazefo no ene twefo friend ne se omra campo anopa no okọ ho no mbodi to ku no eti masa djuma no ema so ne eba so a omfa onabo ne mla ye ne ehu se onabo na ba ansa djuma na ba so anye sa mat no mi do ame ma dwunku ba dwunku me yale kwase obia do nya me se ba me kan onabo ana ye ni da so kuromia onabo ne ye ni da so kuromia se mo yi na firo a mo pese mo kunkum ye nwula mo sa be tutuo ye so de a soldiers for ye ni mu ni ntokwa ye ntimi ne mo nko
se mo pese mo be pa achewa na ase ye pam achewa mo fa mo tuo no engu ka ba akum e me pake mo fa mo tuo no engu ka ba akum me pake na mo mra mo fa mo nsa me hia ye se mo ba eti ye pam achewa na ase ye be pam achewa na mo be pa achewo na ma se ya ade na mo se tuo ye nya mo hwe ye kromi obi ye nka bi nhemu ufiri kromi ya o tire kuro ba akwansa no oduru ba bia empatuom ni wo no empatuom no a o manye o ma asem no utwa kuro ba akwansa no oduru empatuom no eti wona bo ni onum ho hwe ya ye tete ye num ho hwe esuma ko se ya de maboni tu akuno soldiers wo no se mo pese mu ne ye kande ya munya mutuo ni wo na mo mra nya sa mudi tuo ne bade ye bedwane me ma asem amekan no Yo, men so my kakala. Mi di Naomi. E wa abo tete ka so ha. Yam se galam se ya ne nyina ye me ko. De ambasa me ka kire Ghana fo ne aban se. Se no asankofo ne o maba no. Ye kwa mirika wo mu fa soja fo ne yi ba. Me kuro mu ba kire me de me kwatum wa hwere wa me ka 10 million. Me wo mu se makọ ma sa ase so. Wo mu se me ne nyina ese mi bibia me ka 10 million. Po onabo ene be yi bi firi mu. Enti onabo dia na me ni mni wo ma haye papa wo ma me edu siri bi afu. Enti dia be se ka kire aban nyina ne Ghana fo se. Sa san mu baba adwuma ewiase obi an ne kwan ofa so wodi die obi an ne kwan ofa so ne nsakona no enti so mu so mbaba dia nya me ni aban nya ho bibi na won ka ho asem na asem da mla ani se aban ba tra so no o se ye bo se obo mo gam se ade aba akoso de je ncho ma na be so o gu gam se o ku ya se mu ani pa mu a nipa nyamwa forty asie et me strong say ga me say no onye bibi ma ye si ya nko school do enye adwuma ye no ya sabe ko ya no school ni akwa so omu mposi ye sigala na ya me ba sha ya frame na kwasi e de feme akwasi kome di omni say ye ti an se me man no nya ababofo na ko ye ababofo ni manzifo nya asem bia se ababo ani manzifo nya asem empatuo na asem asie ani ya fese no ase omna metemu bi no ntie seconds ko ya asem ma yekuno onya boni bi onya hwe so sabi ka ababofo ni kanya asem ani ka people ko ka bi mpo akanya yi mpoton fo de nyoma asem mo frɛ no mo ko ya baboku no Jeja ka bibi ti aban ni mpan fo enta aban mo ya kan sha aban se de se gogoku na do so Ghana ado so Ghana wo che se kubuoi wo se wo yesi wo se kubuoi e de se mo e wo ne do so Ghana e gongu ya do so ohun ya mabo no akasancha soja fo no ni akobo okro nu o yeti ekuro ana ma tu asa ya so abakum ya samle mai ya papa ya here ya bibia ya kama fo no no aba ya slow kasancha wa soja fo ni sa ama ba su abo ya slow mo ma ma tu ya su tu obiem ama be set sa ya ni ya mani ya nuam ya dan wulam ana pa ya ni ya ba fie ya ba wi ade aba ya slow hu ya mama na kasancha wa soja fo no ma su abo ya nya soja fo bia ya mo akro no ya dwane te sa akro fo ya slow bai aba hu ya baba ya slow me pa cha ya fami nsakwa mi fra baba tika so dada asabla ma ya nua ba ma ya kuru ya bi biare dada anya no kwa kwa ekania babie eti asra ba so abawo abawo esase ba fo abawo ma pa kania atale ko yalibi afako kwa wo
Me pesa me kan say e frame akosua nya akon me fra abo tete kaa so ya assembly man na asojafo na bonu tu am na ewu no ya me pesa me ka kira aman abai am wote ye say oba ye sanse be ka kire ye bo say oba no oba me ya galam say oba ya o so me ya galam say yesu ye mpasu ayi so ha no mo ne ye reje ha ye nya adwuma bia wa ha ye adwuma ye ni galam say oba ye no o so me ya galam say no adwuma ben ani ye be ya ye be didi ye betima hwe ma school ti dia ka kira ba ne say yesere no say assembly ma ye ni ti kuro ma no mo enu e wa no mo ne ye asojafo mansefo asojafo asankofo mansefo asojafo akobo obi tuo mpatuom afre assembly ma ne say omla oba ya okọ camp na o pankofo a cho so omunyan ema asam ye nya abotre me nka asojafo na bo bla no tuo assembly ma na kuye say asam kase na ato ye kuro ma enu aso ye ti ha ye hwa ye bo bra ye nim ye hwe asojafo nso na ato aye ha ade kai aba ha be pam ye mema nyina to nwulam agu nwulam ti say aba ni pa ye nya dan e wo kuro mu ha no mo na ye didi ye ni adwuma ye sika be pon ye de ba wi ma ensu kase bia ni ha follows bia ni ha asankofo ye o madwuma yesu ye de anka kra se yensu be nya bia to dwani adie enya bia hwa ye ma enti ye sra ba ni say onye sojafo ni free anu mo anumre kwese sojafo yi ba se se mema nyina afiri kuro yi mu adwane ato nwulam aka ma anko an egu kuro yi mu enti ye sra ba ni say ye sra no ye ni abre ye ka se ni mla ni amwa assembly ma bibia ba assembly man ye bibia ye bi ye asema be si bia assembly man enti ye sra ba say ohu ye mobo enti ye sra ba say ye sra no ye ni asase ye so adwuma asankofo asase na esei ye te so enti aboabo tete ka so ni ne pom hanom manso elia hanom enti ye sra ba say ye sra na wo me ye baabi me ni di oba ye obehya ye bo say oba me ye baabi am ya ye adwuma oba me ya galam sei ye nso ye ni adwuma ye enti ye sra ba say ye sra no manu asi wo me ye baabi nya adwuma obusafo enti dia ekoso ewo eye aboabo ya ewo manso aboabo tete ka so bonte fufuo ewo manso patem ewo asante mantem no sabe die ya maame nom ya wofanom ye nuanom nante na maba okrom a wani abre pa ya bodu krom a ohwe interview kwa ya o se ni bre wom ya mo hye se empanyufo akabi o man mu emremu na omunya woni a esefata kasa kire se be ye kina bi kroma no so mfa mra nhye o nsem enko die ensem fata ye nti na ya wa hanya no ye hwe nti se empanyufo se ni mo ni mu ya o mremu na asumdue emra eye manso aboabo tete kaso bonte fufu ya ewo manso patem ewo asante mantem me dey kwabena usu koso a na name ntina ewo by Grace TV GH so Obi Trading Enterprise Pokubuache Perfume House and Boutique na so masne ewo mam di djumadi ebro mo Kumase South Central Junction hwe mo na ne omo endi djuma na bibia nkoye mabusuya me dey kwabena usu ebro pam ye behia nyame emfa ye nua be ma ona bo ikra ensie ye na ne aka echi so mo ye ho ban enye film so ne sen na makra ho nyame nka ho bye bye.